Yewo Parkoso Hene Akosua Serwaa ena ababepi Lumba wa ya this year busia pani to buy na ya busia pani ku pani for pa we nipa body ni won nwene nipa ada fia funu ya giafu busia pani to park ya giafu no ya giafu fia fa bia de funu ko to ya bia akofo ya de bra ye gia we se ya ni abre ya de bra ye ada ya ni abre what when you do bro ni o se wan wan no fa ya funu bra ye ya giafu ni ada ya giafu ma funu Since imprimpri Yegusua ewo Parkoso Hene Akosua Serwaa eboni chidom ababi piemu ewo yentie body guy ya jefu they just said Akosua Serwaa ni empay for the canoe any edi achire tie wa mudom be ka ni edi achire Parkoso adehye a wonwo Parkoso na mprimpri won nyina eguso a won ene won soso eka bibise sebe ya abusuapani Kofi Wusu baby biara ode emu no ekoye won san emfa emu nemra na won ye won ayie foforo na adehye a won soso ewo Parkoso ahimfie ha no mo na won nyina abo mame Serwaa Akosua Serwaa echidom sebi amamre ne amane kwan so won abo ne chidom na wonde no ababepiemu ewa ha na emprepre ye hwa na je se ye Parkoso adehye won so wo asante mantamu ha no mo na emprepre won nyina aye kado abo twi ede odo esonko kase eda abeta mame Akosua Serwaa echi na your team legal wife won so wo asantemantamu hanom an Ghana hanom afana nyina abrochire babia Ghana hanom team legal wife won so na won so agi won dwa won nyina ababeta mame Akosua Serwaa echi fefefe won so won de odosronko eta mame Akosua Serwaa echi na emprempre yehwe team legal wife for won so wa ho fama ene wo ho kekan ne wodo sonko won so ade ada mami odan die akire mami ana de se efe yie pa enye asemketoa na mami ba ye no omo ewo fitie mu ya ne sese mami wo mu di amane ewo inside na ye ba ye no so no na Parkoso Hene etia ne na achi enti sabi mampani mfo so ewo fie won so won nyina ede odo sonko kese ehia won ase se won ase won ase akwaba sonko kese ewo Parkoso ahimfie emu ha Parkoso adehye mu ena sese yewo Parkoso adehye mu ena sese yewo adehye soso won wo Parkoso hanomo won soso won nyina ebo eye abusuapani to park omo bonachi dom omo bonachi yes omo bonachi say kwan a wode won dehye no afaso no wanfa won dehye no amfa kwan paso nti baby biara omo ekosie emu no won emfa emu no emra foforo na won ensanye ejie no foforo nti se emprempren se ohwa team leader wife won so won wa ebo mame echidom won ne ba ye won so won nyina ababepiemu ewa ha enye asem keto akra na
Timliga wife for there. Na de say ma akunyini no mpa na wɔn nyinaa ayɛ krado aba bepie mu ɛwɔ ɛha ɛnom. Yeguso yɛde bremo sɛ adehyeɛ a wɔn so wɔn nyinaa ɛwɔ Parkoso hanom na wɔn nyinaa ayɛ krado sɛ wɔn twɛn maame Akosua Serwaa na wɔn abɔ n'akyi dɔm na yɛakɔ fitie mu akɔdi amaneɛ na bebree seesei no wɔn twɛn na wɔn edi abusua nkɔmɔ kakra ɛwɔ inside. Nti sɛ yɛwɔ soa yɛwɔ atweye mu sɛ maame Akosua Serwaa Mrs. Akosua Serwaa fusu ɔbɛba na wɔne adehyeɛ a wɔn nso wɔ Parkoso ahemfie hanom nyinaa aba abɛtwitwe nkɔmmɔ na yɛhwɛ a mmaa adehyeɛ na wɔn wɔ Parkoso ahemfie anaasɛ adehyeɛ a wɔn wɔ Parkoso kuro no mu wɔn nyinaa ayɛ baako ne maame Akosua Serwaa ayɛ baako wɔn bɔ maame Akosua Serwaa akyi maame China mama China wɔne adehyeɛ no ebose wɔne mama China ne adehyeɛ no esese prepare wɔn bose sɛ na mame ɛdeɛ bɛ pa nti na ma mo nyinaa mo ni agye ne enije ne die na wo hɔ deda ne atwɛn sɛ mame Akosua Serwaa bɛba nka kwa na nka wase yɛ kɔnsuentumi ankɔ adwuma nti waba die atwa se yɛ ni gye na ɛno ɔba yɛ na mutumi ba ɛba ɛpa so bɛba ha eti na Parkoso fo so yɛ atwɛn no eti yɛ nkyɛ da fo ka ma yɛ se yɛ atwɛn eti na yɛ ankɔ ba na just say mo atwɛn mu sɛ mo twɛn na mbato timliga for no makɔka ho ana yaka ho yes mo gyina mu sɛ abelaba na mebato emra asɛm no ekɔyɛ na temofo de asɛm no ba wiye no moteɛ no sɛ na nana mo sifa no ye kata ma tu se ya papa lumba ye wa ya mfa ayi obedient to obedient de na so ayi maami ye ko ya di na otuda maami ti wa na otuda kra she na da di lumba ibi ye for bia kra na that cheye na you be ya pasa se party bi na I don't know what they are talking about. There be like some ya concert party no be ko the whole legend na ye pasa eye ne de ma me ko sia de ni e tai eye no mo prefer say eye no yenye refunu a
Na me ba cho mo ba na mo hu amu no. Obana Kamiwu ye Oguville na so da ma Shuguville. Ye Kamiwu ya. Obi a wanya accident. Na de obi a wanya accident cry asesa na gu ade mu fra. Ye bie so. Ama ni pa hye. Na enye lumba wawu na egu ni veil. Eno ye yie. Eye toy and ye de na beto na ye de ne be che Ghana man say. Yes, sir. I was supposed to pack as an adjunct and wash you. I know I didn't know. Pay pa, so Nimyansa, Uncle no good tear for now to pack one year. Na yesa muchemwa, na yesa yeshemwa. Na de se yeshemu eyie na nkasa no mo ankasa mo amoya de hye wo kromu ana mo ankasa no eyie no ma mabi because na ye she because I was so ekobi enti oyin na nkwa dia ya ntie kire ya nkwa ya hwe wo ho enti ye na me kwakwa hwe me kwakwa hwe t-shirt ni na so ma nkwa kire se ye me shi eyie na bushapeni ye nkwa ye ma me kwura Asay no Lumbe ye father stadium power so oni na ye ma say day enso anye ye so ye ba fa ne sa na say no ye hwa eyie no o say eyie no o say ye foforo nya say na ye ba cho ye nim ba bia na emu no omo so omo de ba ha na Omafa ye na ma ha. Efuru no manfa pesa ye hu. Eti wa tankran ho. Wo sese ofuri wa ye baba betu ye si ya tese ye si osie ni wo kwadwo fie ho. Eti se wo tu firi fie ho a abusuan baba betu amu no. Eti wa ka fie ho. Efie ni kwa ye betu no. Eti ya ji afunu. Enti na ye say mamusu apani aka fie. Abusu apani ni aka fie ho. Mi so mama. Mamusu apani aka fie. Daddy Lumba samai pa abusu apani o ma no ntone da amanu krebi o mbia fie amanu ntone da oda mane na minim sa kwa wali odo broni o so kwa ye ni den yo wa ko si ni so abusu apani ka kwa sa ni cha ye den Oh sa abusu apani sa sana ada muhu ni sana girl I don't know sister. Parkoso say abusa pay ono odobro no pa momra parkoso so betumi asia I no free so to na mo nyina so bi say abusa pay ni odobro ni twempra sana mo pesa mo kire mo pesa mo kire say wa ye na wie kura de omla fie anya bi fie ho na eti wo mara omla fie na mo ni ni amane na say o say wa boka 20 billion o say wa boka 20 billion nina na jale ebusa pe nina na jale aye funo ye 20 billion funo ye 20 billion ka o jamonim 20 billion say 200 million wo ka nye 20 billion ebusa pe aboka kopim so bewu Baby, was it 20 billion or more before say obey? I no number who crack our card. Number one card. Yeah, Francis, number we and Akosua Serwaa top Oh, star. Sana muteteno. Oh, okay. Oh. Yeah, it is say no Madaroma yehwe emra it say no mo sipi say mo pese adehye no amwo kromu ano mo pese mo ye mo dehye no ayiye no foforo